Asama ba manim na be amisa for here. Me dia de wo. Sure. Sure. Ono kra bi na di. Nkomo wo phone so be bi. Sure. Eti say no. E mo wa say yes aba ba twe na yasa ko kan fie bi. Asa yasa aba. Asem na esi ha. Ye na nko na ba e aba ha. Asa ba be fura de chon pa be. E ma me mo bu twa gari di. Sure. E ma ye say asem no ya fe ni be bonkro. Sure. Ulmai nana wo we payifo bi nye ba dia be mfa kapta ya fa ma hasa eni nyina ni se be di mranto asem me safo hene se na ni fa hene na busonfo a no di bani kokno na se mo mama do tra no dia na ye mranto asem e mranto asem se wa ya ma se ko timi abu wa ye basa timi abu asem mo be from free ha timi abu ensase sem nyama wa ye basa sebe ba pa yi gba film ye timi hu ho asem ka bi ni nyina ye sa mranto asem na be ye no ni nyina ni se be ye fie payinfo benye hima benye hene kwa de wo bia ye be hwe ni asisi ama so bia ba de mo mranto asem be die ne de o se be hu se ye be ba anya de ni ye hwe ni ye kama asem no tupia me mpese e kire na be kwa de nam ho na be ye wese me mpese be wese bia ti bia ba twa asem ti ya ba pa chewa ye twa asem so na asem na asem na asem bia hu ye hu kwa be fa so e be siesie ko da ma to na ni ma da Sab. Piara ni kwa sababu mo betu ni pa fond is out for that. Woni ye bibia. So ni ba fo be din sound so. Woni wai. O Ani he ya. Beba. Pabua and Toma. Pabua. Ahene wa ha wo. Wa. Wa.
Reverend King so you said, of Chassis Spanish, and he character, who's a good India. Yeah, that's okay. That was it. Was a challenge also. It's with the idea, and you're able to see I'm afraid. Saying, I hope we be also for in trouble into what was after our business. Sana Casano, 70 farmer, one, into the city. Yan Casano, Vignano, as you told me, they said, Ira and near Buciano, I will be a weekend in there. And you know, memorable out. Did not think I rest me that money. I'm chairman back. We know the amount of Mrs. Opa. Daruma, son and and the other kind of pressure. So I said, I'm a samurai for the day. Gaffa who fit to Romano and my day. I'm a good guy. I don't know how to press the last of the world. I'm as a matter Yẹn ló gbó alájẹ ló gbó wa náà asẹ́pẹ́ ló. Ọ̀dàrúmà sáyẹn tiẹ̀ ní a ebi tí nínú ìlànà wọ́n yìí wọ́n ti tún yẹ ẹ̀ ẹ̀ dábàá ìkótó ìlú fún ọ̀dàrúmà nsáàmà yìí. Ẹ ti sẹ́ asẹ́pẹ́ aba wọ́n ti rẹ̀ kíkà aba so ẹ̀ asẹ́sẹ́sẹ́ wọ́n ti rẹ̀ sẹ́ wọ́n bẹ̀rẹ̀ wọ́n ẹ̀ ń kásẹ̀ ẹ̀ nà wọ́n àwọn ọ̀dà àwọn ọ̀gbìn dà fún ẹ̀ náà lọ́wọ́ kí ló dé. Yàtọ̀ ní ìlú àpẹẹsẹ àfọ̀gbẹ́ bá wọn. Ẹ ti kà mú sábẹ̀ mú nàná ilé yìí ó ní tìrẹ̀ ní sẹ́yìn wúdìí ewúrẹ́ yìí mà yẹ sí ẹ̀ dáná ẹ̀ máa lè jẹ yàtọ̀ ní ìlú ẹ̀mọ́ gbòó òfin bẹ́ẹ̀ kásẹ̀ nàná tó ló gbòó ewúrẹ́ yìí. Ìyá mi ni nàrà mi ti wà. Àwọn dàrú ma sẹ́ni ẹ̀wọ́ kẹ́yìn ẹ̀bi o ti mú egwu sá sọ́mọ́ bá kura ma ẹ̀yà kàn sẹ́bi okun kàkà díẹ̀. Sana sama yẹn kura sẹ́bi nana fi wọn mu kọ́sí yàrá wọn tẹ́ yìí nana fi wọn mu kọ́sí yàrá. Yẹ́ ni wọ́n ní abọ́ wa bẹ fún wa ma ní ẹsẹ̀ bíbí kúrẹ́ kọ́sí ní bíyà ẹ̀yìn náà yẹn fa yẹn na yẹn kúnlẹ̀ ní ẹ̀bẹ̀ yẹ. Tí fúrọ́fúrẹ́ mu kura sẹ́bi gyina sẹ́bi o sẹ́yìn sẹ́ mi wúda kura tí a ma náà sùn yẹ bi a ẹsẹ̀ nǹkan bí sábà ń sàn ma fa na mbaa yẹn ni mi wúda tí a ma náà sùn sẹ́yìn sẹ́ mi ní ẹ̀kọ́ sùn tí yẹ ne kura ti ne ma mbẹ gyina yẹ. Di mi fi sẹ́ ni ẹ̀ bá bẹ́ yẹ mi yẹn nu bẹ́ ho. Sɛ nneɛma mu ne ka. Yɛ wɔ anim adeɛ, ɔde amammerɛ ne maneɛ ɛne nɔpɛ ɛne yɛ no. Sɛ wonkotwa bɛntwa wo so dwa ɛma wonkotwa afa ɛma mmɛdie wɔ anim. Wɔnka kyerɛ sɛ asɛm a ɔpɛ sɛ ɔka láti na wuli go ebiara ba ɔma wɔbɛtɔ asɛm a ɛsɛ wɔde na ɔka asɛm a ɛyɛ tete ɛyɛ sɛ yɛbɛgyina na atoto so ɔma adeɛ kana na ɛbɛ bia wokyerɛ bi sɛ ɔna ɔma asɛm no ayɛ wura aka bi nti wada ɔma se nana kra so ɛgyina nana fie nana ɛba ɔyɛ wɔn aka na asɛm na asɛm so sɛ bi ba sɛ ɔma mi ɛyɛ si ma amina nana ɔda ma ɛbɛ ma ɔbɛ ɔka ɛyɛ bi yɛ ɔka ɛyɛ bi yɛ ɔhwɛ na yɛ sɛ ɔyɛ bi yɛ no ama no kra so ɛyɛ na asuri na. Better as a grammar. Achame, ada rumah. Asura mokwa. Fire. Jangan rumah. Aku jaga dari salah. Aku juga orang soalnya kami juga apa? Punya dia ini tidak sini. Ira, nasi bro. Ini tu, aku ini dah mungkin. Apa sahaja. Ada aku.
ti ahyɛ no busuafoɔ hɔ na dan so a wɔba na ne wura frɛ wɔfrɛ sɛ bi wɔde dwa hɔ ababa no ahwɛ aka asɛm a ɛnsa sɛ sɛ wogyina asɛm biara ba ɔhu ne wɔbɛtumi aka nana hwɛ waba abɛka asɛm deɛ ka ɛbɛ fitiasɛ a ne dwato aba akyerɛ me hɔ na afei wode ɛkɔ a wade akɔ na kyerɛ me nkyi dadeɛ nnie na sɛ sɛ mfonsoɔ no ato da na yɛabɔ ho ka yɛbɔ dua asara yi ho mfrɔ baabi sɛ yɛmfa nkɔ na ama bere deɛ sɛ bia so a sɛbisɛbi bi kɔ so na ɛtwe wa enti yɛnya bɔ ka bia deɛ akyerɛ me akyi dadeɛ wie deɛ dam dadwa a yɛngyina tinye yɛwura deɛ ɔwɔ no wɔnka kyerɛ nkora na asɛm aba m'anim na bia mesafohwɛ media deɛ wɔ ɔno koraa mede no adi nkɔmmɔ wɔ fon so bebree ɛti sɛ yɛsei no ɛma wa sɛ yɛsan ba bɛtwe na yɛsan akɔka ne fie bio asɛ na yɛsan aba ha asɛm na asi ha yɛnɛ nko a ne yɛba ɛde aba ha asɛmɛde kyɛw pa bɛ ɛma me mɔ mutwa adware di ɛma yɛyɛ sɛ asɛm no yɛ afei ne yɛbɛbɔ nkuro olmae nana wɔwɔi mpanyimfo bi nyɛ badeɛ a bɛmfa twa dwa yɛmfa ama ha sa ɛne nyinaa ne sɛ bɛdi mmerɛ nto asɛm me safohene sɛ na nifa hene na abosomfo a ɔno di m'anim kɔkono na sɛ mo mama do tra no deɛ a na ɛyɛ mmerɛ nto asɛm ɛyɛ mmerɛ nto asɛm sɛ wɔyɛ ama yɛ sɛ kuro timi abu hɔ ayɛ basaa timi abu asɛm wɔ bɛfrɛ bi firi ha timi abu nsasesɛm nneɛma hɔ ayɛ basaa sɛbi bampa yi kura firi mu yɛtumi hu ho asɛm nka bɛsi ne nyinaa yɛ saa mmerɛ nto asɛm no a bɛyɛ no na ne nyinaa ne sɛ bɛyɛ fie mpanyinfoɔ bɛnyɛ hema bɛnyɛ hene hɔ deɛ wɔwɔ biara no yɛbɛhwɛ ne asiesie ama asomdwe aba na mmom mmerɛ to asɛm bɛdiɛ ne deɛ ɔsɛ bɛbɛhu sɛ yɛbɛyɛ baanyɛ adeɛ ne yɛhwɛ ne yɛkama asɛm no to twa mempɛ sɛ akyire na bɛkɔ akɔde nam ho na bɛyɛ wesewese mempɛ sɛ mɛte wesewese biara tumi abu bɛatwa asɛm no tia baakɔ akyɛw a yɛtwa asɛm no so na yɛatɛ asɛm no asɛm na asɛm biara hu yɛhu kɔ yɛbɛfa so a yɛbɛsiesie kuro no ama kuro no anim ada wase asɛm yɛ ba sɛ bɛbɛ safohene no nkanyɛ sɛ asɛm aba ɔntumi ka sɛ kɔsisi na mmom ne nyinaa ne sɛ ɔno a ne nana no ma bɛwɔ mmerɛ nto asɛm na agyehyɛ bi guo no sɛ ɔno a ne bɛbɛ nanso biasɛm ne nneɛma bɛyɛ no kuro no wɔde ma ne safohene so ɔnhwɛ so ɛna mu nyinaa no wɔ na sɛbisɛbi ne bosom deɛ di n'anim no kɔkɔ na wɔte hɔ twitwafoɔ akeka nsɛm deɛ mfata ɛnyɛ no kwan no ama dwato aba ama ɔno koraa ama bayɛ mu ama na ne nyinaa no wahwɛ hu sɛ so afa ne na nsi fam ɛmfa somdie mma ho nti wɔabɔ bɛka wɔkasa ayɛ ho ama mmra bɛdibere me wo din deɛ ayɛ bɛtimu dɛ wɔ hɔ ɔse bɛdene no ama bɛtumi ayɛ dene ho nanso nyɛ ne kwan no ɛwɔ sɛ motumi yɛ mo dɛdeɛ nanso nyɛ baabi a sɛ ɛtrɛ duru no nti deɛ woayɛ bɛ fi asɛm biara no ɔbɛhwɛ no wasiesie baba yi no kora firi ɛnam saa asɛm nti bɛtumi anya apare ɛkɔ bɛyɛ mfie mmiɛnsa sɛ mfie nnua nti nnɛ wakan na watwa bɛto na wayɛ amammerɛ ɔbɛhu kora bɛfa so adeɛ aka biara no sɛdeɛ ɔbɛsisi dwamfo otu aduane deɛ kyerɛ da bɛmfa mmra ɔse dwamfo otu aduane no kyerɛ bɛfa mmra hyɛ Samembra no Senhora é dia. Sebi oyɛ ne mo sɛbi dɔtɔ bɛn di kuro oyɛ ne mo ho sebi asase sɛm bi ba ma yi wura tɔrɔ nsa fɛn nsa ɔmra ebi o nana ɛntie ne ana kan wa ma tina nsɛm wɔ wa no di gbato abra nsa sebi yi wura fɛn no wa ma no obi gbato na me pɛ ne wura kyɛw so wa yɛ bɔ ne ti yɛ ba na amane no oh sani amamre ni ọwọ diẹ sani ẹ. yóò mú amamrẹ ọyẹ kó àwọn ọkọ so sáà ní yóò mú amamrẹ máa ń kọba sani àkẹyẹ amana náà sase gàtú àwọn ọdẹ abẹrẹ wò sẹ sẹbisẹbi. yóò wúlò afẹ́ ni wà á ma. àtìkú àti bìbí. ẹ ǹkọ́ àwẹ̀ ẹ
ti bi asamabra no Ifa, ada no. Ya tue. Ya offer. Ya ma. Achame ya. Na ga dia do to ba du. Ade a wo ye no. Sab. Biara ni gwa sa no mo betumi pa for this house. What that? Wọ́n wá wọ́n pọ̀ wọ́n lọ wọ́n yẹ bìbíà sáwọn ní bá fún bẹ́ẹ̀ dín sàwọ́sọ wọ́n wá ó pọ̀ ẹni hẹ́yà bẹ́bà yàrá ni ewu yàrá ẹ̀sùn sí ẹ̀fọ́ ní ẹ̀mí ẹ̀mú ma yàgò wọ́n wọ́n wá wọ́n ní kí ewu yàtọ̀ na sẹ̀nyẹ́ wu wọ́n di bìrà tó abẹ́rẹ́ kàtí àmì kura ẹ̀ mú tó yẹ na dèbí à ń kura wọ̀nyẹ. Ya twa bana na mamba ba. Enti sa ja bo yin no. Wani minti a chama yin tumi kana kase. Ke bere du so. Sana ka na. Ada o me. Aya. Ba ni mi si so to. Ejina wa pesu bia wa play. Ada o ma. Oyeri. Musa na fra. Ya bo bere du so. O be da pa. Ala ga bi ku ni tire na sa no wa. O ba du si awre. Ada o ma. Ejina o bi. Ejina. Ani ayẹyẹ na abo nipa sẹ yẹyẹ na lọsùn ha jambo jẹjẹ nínú láti àwọn ọ̀dà àbọ̀mọ̀ sani ẹwọ kan wọn mbẹsẹ n'asa yẹn nsàfẹ wíwí ní kama kyerẹ ẹbi asadeɛ wọ ẹbi ẹyà mi nkọ m'ekyi sẹsẹ bi dọdọ báyìí ní ìyàwó yìí. Rasa hene ni ko se fiu wani ma utim ni jina court nana sanya sabi ani me ka sanya wa nga cha me pra ni na sana na obeda e bia ni sunye be to bia obeda pa bia sa de ya cha me ka se be bia ti lo ani wa ma me me kire bia sa o de ga po to de that's your group. Azabroko kasada. Asama. So abiru jo we na. Yewra ti acha me na so. Se ma ni fadu emra. Na afutu mo fo ba fo mo ti acha. Na we ni fe abra. We se na ni fa. Wahini waha. Progress and take out of Abodi. So Europe and America now say this guy area aba Ghana nko ade ebusia send wave money transfer app na betimi aboa say wo send e de agu mobile money wallet so and our bank account so ubetimi easy sa app we e de asende ebusia network bi o easy bi azu ubetimi e de asende sa so na first transaction no ubenya eye $20 free the answer will be easy eye promo code JSXM2 JXXM2 we use our promo code here. Or first transaction pay and I'll be $20 free.